BMW Badwam TV Badwam so yadani te kotegwa sini nkwanshan sama jwada no penso odi ahyase de amaye de edu so no Adom TV Badwam kase ensam no de todwa wo mu bi ya wo betie ni na wo twe wie yen ntam subontom bi emuntum ye wo tolun mensini mu northern region nipa enan na ewo mu ene meka say wona ato na nan munsie do no ye de mu nsam no ebebra wo na yakoye nsam foforo mu akwa enipa bi akode hyehye wo mo ho benum ya boko military task force no won say to me aka won eno ene nsem bi ena no pay mede bro sa Adom TV Badwam kase medem live on Facebook/Adom TV Go TV channel no ye 119 ena DSTV channel no ye 280 medidi afia amankwa tamaklo afia ni die mutie se den nsem ni kyeremu ankasa etie Kwanhia BC na no memenda nwumre bre nipa ensia na womoto ete kodo so ede ekwafuo mo wi akire kodo no muntum ye etonsuo no mu na meka say enipa enan ede womato na nanom ensia do ba ko enura ene wo nsatumi eka na mu no Adom TV kase eto so 3 yesterday evening, and it was leveled 1. And this morning that the Adom team, together with the rescue team, retrieved the other one. Nadmo penny for and ne anope eba hanamo ebebo mbodi ye patwe kwan mefa so a o meyi emunu afri ensuo yimu enam so ema regional director wo ogina Nadmo adwumakuo no Alhaji Abdallah Salifu eso eyade one Adom kase etwetwe nkomo. Fortunately, we did everything possible to make sure that we retrieved the other one. Yesterday we couldn't do it. This morning as early as 7 we were here to see to it that the one left was retrieved. Fortunately, I led the team into the water because I am someone who can swim and swim very well, and we were able to find it. The corpse. Ne kura mu no di wo twatwo a meka ne se na wo ka wo mo a omo ba kodo no eda ne ye no me kire victim ba ko no nyame yi na ebo na edi no afofi a wantime ahwe no kwa enso ene Adom kase atwetwe nkomo kire se bra omo ba no meduru nsuo no emfinfin na se nsuo akokodo no mu na ama na ada ne kakrai no ene nam so a meka ne se de esie no esi ye ma ngona na wonsa koye Nilba land nyanya. The nearest source 6B7 source ndi bie benum. Okay. Kadeden ma. Kanilba yi. Katenirba 2 yina. Okay. Kafo moleka. Eliasu Abdul Rauf Dabre Adom Kasia. Meka say boko military task force no memenda na akire nipa numu akode ahihye won ho ya wonomo emfie no ba akode Alhassan Abu waje 52 years na fei Salam Arafat 22 Kasum Jamal enya 16 na Isa Mohammed Nasiru so enya mfie aduasa baako memenda nwumre na military task force a wonom ewo boko ewa Pais mu echiri enipa numu a na wonom ekura M16 rifle Alhassan Abu enyemfi numienu weda gombani Salam Arafat enyemfi adunumienu ofri Buzanga Kasum Jamal enyemfi edunsia weyemoshini na Isa Mohammed Nasiru a ononso enyemfi aduasa baako saa enipa yi wochire wonom ewo Boko Central ewa abra wonom ekoto hye enipa nan so eto wonom tuo ma baako wuye na miense ka ho so san itu eka wonum ti wonum enya ipreakuru ahodo na wode wonum ekogu Presbyterian Hospital a ewo boko ya pomuden adwumayefo ehwe wonum na bra Colonel Ewua entry dakwa ya ye commanding officer in charge of operations ewo boko edito mamprusi ene kusasefo nyina animu se wonfa wantuo ne wakundie nyina emu fom ne mum wonka wo humumu emwa adesuafo mamprusi ene kusase mabunu akiri ena saa asemi esiye abosome kakra nie no manfo eteboko ehu asomdue kakra ya na wo hwe animu kwan se akasa asomdue ebekoso ato aso ya saa asemi esiye na nsu ne nyina emu no Bible adwumayefo ahwe ama asomdue aba honomo
Ema ya womudi akotene wokuam ne titiwo ene koko mu ene futuo kokobo kode ama womo se womunyina mudie na wadwuma womo ye se kuafo no womunimu akotene ye pa wodwumadie bi ebekoso ewo koko adwuma mu Adom TV kase etwaso ye nyane se first ba no na ma no abre nyina omudidi omukuru no machi mema no dokwaye ni wi ani atwitwafo ama mai na bedo ombedua bedo ase eso no mu ni chefa bia wo nti ye ne se ye be mu atwe omo adwen asi so ama omo se omo aso betuma enyo omo asase no omo dokoku no no omo so de abo omo bra na nya abre bia na eso omo bedu omo kurachi na koba se be ma ni ho no a na omo abusuane pam omo fi ho no no omo ni chefa bia okokoro no emre bia atwam na nimdia no eni ho Enesdenchi Abnomantem Jemtinania wada General Agricultural Workers Union ano wabo akuafo nyina akokose mema wonum emfa nkwada ene wonum nya adwuma e wonum kokufu mu ti sanema nyina ni asore agina gawu si ebeye nkyerɛkyerɛ yebe ma manfo nate no wahu hia esan se sabi ye koko e kura no ye ni no Ghana ha enti sabrofo yi ka se sanema we ye ni so enti tafra che ye koko no metobie wa Oman ne bebo na yemi se ho se so oman ne ba minu nyina ne hefa ne wo Ghana ni nyina bo ye nya sika bio ye ntimi ye partners ye no me adwuma nyina se na ye sori a ye ko ha kwaji no ni nyina wo mo hwe sa ne mai Jemtinania wada Women Cooperative Farmers and Marketing Union Brekum chapter ano Margaret Henewa enso de adesrede eto aman ene kebia wo mufu nyina ani Obako cooperative bebremu na machine ho eden enti so oba no pe machine no kuoro mo yakopompe na mama na dikan we anim enti se wo wi obi a seven producer wase me dinga kra obejai na ema no so ye enti fa sa machine mo yachi enti ka bi ne beti ndi abo yachi ye sa kafukafo no ti kokko na ka eden ti are de ka ba no e beti ba ye den abo enti odo so aba no mo wai Second Deputy Speaker, Ora Andrew Sesiama Mwako, and a day what is some to Ghana for you name teacher ne ya software. So one mompaye and Maya can do for no sabe ombe no quality differ. Now for Botayentia, one more Eddie Marno, as so Abu Maya, your Maya Juman so one bay no study a TF. He said, walk or so a bibra my moi. As I domo edge a memo boss or near dear no ebe yampa. Until I say your bompaye more day Emma can do for. Adom kase etwaso. Our spiritual leaders are here. We always urge you to pray for Ghana. Please pray for Ghana. Pray for our leaders to be truthful and sincere to our call so that we can actually service the people of God. So pray for us. We need our prayers. It's very, very important. Justina Mary Good Asan eye mfimfini mantemu swafo ono so fa sa kwanya no so ebo mrahye bedwafo nyina abaso ewo epepa wonum ade atu ho asi ho ade ye adwuma abo man amana konanim. Parliament has passed over 1,000 bills, including the Right to Information Act, the National Identification Authority Act, the Interpretation Act, the Electoral Commission Act, the Commission on Human Rights and Administrative Justice Act, the Audit Service Act, and the Presidential Transition Act, among others. Parliament also repealed other legislation such as the Criminal Libel Law. I believe you will agree with me on this and other considerations that 30 years of uninterrupted parliamentary democracy is indeed a huge milestone which ought to be celebrated in a grand style. Professor Eugene Kofuomafo, Dean of Students at the University of Cape Coast. Onukriye Science Soye, patron Emma UCC Parliament Council. Well, I think it's a privilege to have Parliament here with us as we celebrate 30 years of parliamentary practice. And thus far, this journey, I believe, has been fruitful. And I'm proud of my Parliamentary Council, and as a patron of the Council, I promise to continue to support you with all the resources you need to ensure that we nurture the future parliamentarians. My Adom TV, Kasiano so na yenko yensa fufro mu na
Chochuni Edema Revival Outreach Church International Reverend Lawrence Kumi Jr. or the Atogana for Nim Samemi and Yimu, I was Suma will be a sumo. Nemum Yenina Yankamumunya Bako, and nay, the kind craft feed a Ghanaian and clothe a Ghanaian. Ya Revival Outreach Church International headquarters or Dokwaye and the San Semi Etuja. Taintia, ya the buyer, the Ghana days over the period. Na yeche amamre ene nimhu ewo regions ayewo ewo oman mu na fiedu bebi a ye pese ye de achede so etuaso na ye becha ade a ye che Ghana fo ade ye becha ade a ye che ye nuanom a wote ye mantem ha. Coordinator Emma Beautiful Ghana ewo Revival Outreach International ase fo bilaye eda ne dise dwumadie ne bota nyina ene se obemamfo ehunu Ghana enuane na fe wa kire won ho odo ene dwumadie a yedi dia kire aduane ahodo a ye wo Ghana growe mu ye wa aduane bi ti se tubani enye very common but ye pepper if enough ye wo workple and abobidati all the way from the Volta region ye wo abomuni kako into regions bia ye showcase aduane a ye wo menu bia na teyo eye Dickness Revival Outreach Church International ono so ne nsema ode to yamani boni animu no eni ene ma behu meni so Revival Outreach Church International ye odoko branch moya ade ye hu ntare ahoro ye hu aduane ahoro ma sha sidibi krani amini bi dan me dibi say ye hu say yan amamre wo krom ye Ghana fo Ghana ntare hye ene ne hye mi pebi ahye nso me nya me ade me kunu de na mafa ahye Yanko eye bunu mantam no emu na MPP amanyoko nipa bia wani da kwan so obepre mrahye bedwa akonwa no wo bunu mantam mu no ne aba na wieye no mu nso ne nipa 25 na wonmo ayese 16 of an constituency be bia wo monye mrahye bedwafo wo ho no wo muni da kwan se emu ebi bepre mrahye bedwa akonwa no wo MPP di mu Adom kase etosui afin pinu ene aduonu abatuo ni mu no MPP amanyoko no emrahye bedwa nkunya nsia na ndisa amanyoko no edi nkunimu a wo faaye ne senti se okopie mu ewo bunu mantem mu a NPP ene ndisa amanyoko no wono mu nyina ewo emrahye bedwa akunya ewo mantem mu hono ne fribra MPP amanyoko ne board euro se abatuo mpeso ahodo a wono eni emrahye bedwafo ewo hono mu wabie kwan ato hono mu se wono mu a wo pepa so ye emrahye bedwafo won kofa wono mu forms no enipa aduonunum ena ayi wonti sa abatuo mpeso yi German North and South Doma West wenchi 10 ene banda eka humbi banda abatuo mpeso ya no so no Joe Dankwa ya woye kanisi wo ewo Middle Belt Development Authority Emmanuel Akune ya woye mensni krache ewo banda ena samo ya osa ena wonom ayi wonti a wopese wopre akunya no Doma West nso no kanemra shebedwani Ali Halidu Maiga ene Ransford Oseyamponsa ena ayi wonu muti ya wopre akunya no se okopie mu wo German North nso a nipa nsia ena epre akunya na wondin ene Tiaka Stevens a woye kane German North emrahye bedwani mensini krache Solomon Owusu inokunyako Lenda Nyako yeboa Eric yeboa ena Yahaya Turawule sanso ena German South nso no ya mama afo Alexander Feke CEO Middle Belt Development Authority abedi achiri Colonel retired Kwadwo Damwa former commissioner ewo customs GRA Andrews Bediako mensini krache ena lawyer Daniel Crane tin abato mpeso aso no Alexander Abebio Patrick Kwame Asante Gabriel Osei afo Menu Benjamin Charity Ekuaforuwa adwomo ene Clifford na nachire ena wonom esi akan ahwene a obetimi adi nkunimu a obegina abato mpeso ano so anemu ewo emrahye bedwam dia wanchi abato mpeso aso no Alfred Ofori Anye Kwadwo Frempon ene Albert Ameyaw ena wayi wonom ti asani pa nyina no afi ne wo beye vetting na fi wonom obetimi afa vetting ni mu ewo asomdwe mu no amahonkwan am wagina ewo primary a wobetu onimu nipa wayi wonti ewo bono mantam ho no mu nyina no ema mienu pe ene wo mu a wone emmema dumiensa ekopre ewo akansie ni mu aba wo boaboa wo ho akoto no afi German North German South anything abato mpeso ya no so no emu beye de ne pa esan se wonom a wayi wonti a wo be pre akonya no nyina no wonom eye amanyosem mu akorafo ema wonom ewo mu no asem a wode tudwa ne se esi ahenefo
ema wɔnom akwanya sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ mmarima agye amanyɔsɛm afa no wɔnom nso benya akwanya ayɛ amanyɔsɛm no bie asɛm baako ɛda wɔnom nyinaa no yɛ a wɔka ne sɛ wɔn nyinaa nya baako na wɔn ankabo mu ani wɔnom anim esan sɛ saa abato mpɛsoa yi nyinaa no na anka yɛn pipi amanyɔkuo ne deɛ nanso esan paapamu ne mentɛm ho ase a esi wɔn ntam ɛna nam so ɛma afimpinu ɛne aduonu ɛne sɛ amanyɔkuo no etumi enya